Ah, na deɛ na asɛ biribi nenam me ho yie. Afei deɛ ɔte n'ani a, girl no a ɔte ne nkyɛn no, ntoma a ɔbaa no ɔbaa no de ne ti abutu. Obed. Ah, Obed nan so a adeɛ hyɛ n'anum saa. Ma fam ada. Afei deɛ Tony, asɛ meso daeɛ mehu sɛ ah, adeɛ bi nenam me ho ne adeɛ afei me ah, na deɛ nenam me ho yi. Ah, na ɛkɔɔ dɛdɛm. Mete m'ani a sɛ na lady ne de n'ano. Wayi mbɛɛma ahyɛ n'anum. Gospel musician Ernest Poku de nsɛm bi abɛto dwa na ne nsɛmkyerɛ mu no wei no ɛwɔ two parts because ɔka the same story no ɔka no different parts ɛwɔ different platforms so ɛyɛ precise radio a ɛwɔ Kumasi no, na ɔreka sɛ wei yɛ asɛm a ɛtoo no na ne nsɛmkyerɛ mu no, na ɔnyaa program bi, sɛ yɛnim no, ɔno deɛ ɔyɛ minister a Nyame ho nnwom na ɔtoɔ, ɔto, ɔdi ne dwumadie wɔ nsɔre nsɔre mu, afei nso ɛyɛ Kristofo program a ɛkɔ so nyinaa no, yɛ invite no ma ɔno nso bɛto nnwom de hyɛ Awurade din animuonyam. Na ne nsɛmkyerɛ no, wei na Accra yɛ invite no program bi a ɔreba no, ɔpɛ sɛ ɔnkyerɛ sɛ ɔreba no na ɔnni plane ticket sika nti no saa time no na ne ho akyere no yie nti no ɛma no kɔtwaa VIP ticket, VIP ticket a na ɔde ba Accra. Na ɔreba Accra no sɛdeɛ yɛnim no VIP ticket no ebi yɛ four seat ebi nso yɛ three seat na deɛ baabi a na ɔte no nso na ɛno deɛ ɛte four seat no bi a four seat no nso ɔte baabi a ɛyɛ two no na ɔbaa bi nso te ne nkyɛn. Na saa asɛm wei a meka yi ɔrepa akyerɛ sɛ ɔbaa no a ɔte ne nkyɛn no ɛberɛ a Wɔnam kwan so a wɔreba no, na kyerɛ sɛ wɔ honhom mu a ɔretietie nnwom, gospel musician, na nnwom a na ɔretie no yɛ Damereko ne worship song baako bi a na ayɛ sɛ ɔretie na ɔde build no, sɛnea ɔbɛduru a na ayɛ sɛ ogya no asɔ, na ayɛ sɛ ɔfa mic no na yɛrekɔ ano no anaasɛ honhom no asane ama no. Na wei na ɔse ɔreto nnwom no a wakata n'ani a ɔretie nnwom, honhom mu nnwom no, na ɔbaa no nso reda. Na da no a ɔreda no, ɔtɔ nko ara na ayɛ sɛ ɔde ne ti atwere no na wapia ne ti de akɔ n'adasa no, ne ti atwere no saa nti wei na ɔpiae na ɔbaa ne sɛ ɔde ne ti kɔtweree ɛyɛ window side no na ɔno nso ɔfocus wɔ ne nnwom a na ɔretie no so. But ɔretie nnwom no ara no, ayɛ sɛ ɔretie no wafe mu ada bi saa no, n'ani baa ne ho so anaasɛ ɔtee n'ani no, na ɛyɛ ɔbaa no a ɔte ne nkyɛn no, anyɛ biara momfa nkyɛ me o, watam ne bɛɛma de ahyɛ n'anum a kyerɛ sɛ Ɔte sɛ biribi yɛ yiriyiri, ne bɛma ho yɛ no yiriyiri. Obue n'ani a, ɔbaa no de ne bɛma, ae, watam de ahyɛ n'anum. A kyerɛ sɛ, obi bɛka sɛ VJ ɔrebɔ ne sɔ ɛwɔ ɛyi ne ti nti deɛ ɔhu ya ne sɛ, ah, ɔsɛ, ei, na dɛn na ɔyɛ yi? Na ɔbɔ ne mu pa, bɔ n'akyi papa na sɛ, ɔna ɔbaa no nso ani ba no so ɔsɛ, oh, ɔno nso no na yɛ sɛ ɛyɛ nda mu. Kyerɛ sɛ wada na ɔde yɛ sɛ ɔnim deɛ na ɔyɛ but story deɛ nti a meka sɛ ɛwɔ ɛyɛ two parts ne sɛ ɔkasa ɛwɔ ɛyɛ preside radio no wanka sɛ ɛyɛ ɔno na adeɛ no ɛtoo no na mmom no ɛtoo ɔyɛ n'akɔla baako a yɛfrɛ no Obed na sɛ ɔnarrate story no oyi ne ho firi sɛ ɛkɔra n'akɔla Obed. Na wei nso so na eh, interview with Akoma FM no nso no, ɛno nso no ɔka sɛ ɛto ɔno ankasa ɛyɛ Ernest Opoku no. Wei na ɛma mehu sɛ ah Ernest na dɛn na Ernest ɛdi adwene, ɔde adwene di agorɔ anaasɛ bi a na ɔfɛre sɛ ɔbɛka sɛ ɛyɛ ɔno ana ɛto no. Adɔfoɔ, yɛnkɔtie Ernest ne nsɛm no mmra. Nyame bɛnam adom so ama anniversary wei atwam no, ɛwɔ sɛ mehyɛ da ba na yɛdi nkɔmmɔ. Okay. Adanseɛ bebree wɔ hɔ. Okay. Asɛm bi ɛto me mmerɛ bi, na saa asɛm no, meyɛ sure sɛ mewie uh, me program no a, okay. mɛba ne aka. Na sane sɛ na mekɔ Nkran, akyew almost bɛyɛ seven Nkran years. kwan so. Nkurɔfoɔ nim nti na menni sika a mede ɛretwa ticket nti Okay. mekɔ ɛkɔ kɔfa cars ɛɛ akɛseɛ no bi vip no bi no ɛbi kɔ baabi asanka wo wonim asɛm yi koraa no wonim mekɔfa vip na ɛyɛ anummerɛ bɛyɛ fɔ because na mede ahomakye deɛ nti na sɛ mekɔ akra kɔ akɔyɛ um, like um, nneɛma one two bi nti ɔn sɛ ɔmo no vip no uh, nkonnwa no yɛ mmienu mm. seat no right left nti na Ano sei ne na na me mete. Um, ɛna na lady bi nso ɛte me nkyɛn. Nti wonim atu ɛkɔ a mɛhwɛ sɛ baaya yi to nko afei ɔtɔ nko a na ɔde ne ti ɛto me so na mepia no. Na ɔda na ɔde ne ti to me so na mepia nti meyɛɛ ya na ɔtwe ne ti na ɔde kata mpoma no ano na wada nti mede ɛkɔ a na me na mebɔ ɛda mmerɛkɔ nwom bi Yehowa bɛhwɛ nti na mede meyɛ pia so no so mebɔ. Ah, ɛti sɛ mebɔ nwom na na mafa mu ada. Afei deɛ Tony, asɛ meso daeɛ mehu sɛ ah adeɛ bi nenam me ho ne adeɛ afei me ah na deɛ nenam me ho yi. Ah, Mete na ɛkɔɔ m'ani a deedem. mete m'ani a sɛ na lady ne de n'ano wayi mbɛɛma ahyɛ n'anum. Ɛwɔ kaa no mu. Asanka. Ɛturo ɛhyɛ n'anum. Ɛwɔ kaa Welcome to Zero to GPT. Language models like GPT are today's mu. VIP nim na mesi Jesus. Na na adɛn na ɔteɛ mu Jesus? Dabi o. Na ɛnyɛ wo dɛ. Dabi deɛ wɔn sɛ adeɛ a wɔn mu expect sɛ ebesi saa no. So na Wow. obi ɛtumi ayi ahyɛ n'anum saa. Hɛ na me bɔ n'akyi. Kansɔre frɛ ɔsɛ o bra mpakyɛw kafra wae. Sorry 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 nana ayɛ me sɛ na me so daeɛ na me sɛ ah wonim hwɛ wonim kyɛ sɛ n'ano da bra ɛda so. Live. Asɛm A bi obi sɛ oni ɛnyɛ me ka na no mɛka. wante. Na me wei sɛ ayi ɛhyehyɛ ma so ma mebɔ ɛda mmerɛku yee o abɛhwɛ mada o. Ɛdeɛ na kyerɛ sɛ Ernest ɛmɛ yi wɔn ara na ɛpɛ o. Ɛbi dɛ wonim menim ade kura nti a ɛtumi maa n'ano baa hɔ saa. Awia na na ɔde yɛn pɛnsi. Ɛhyɛ obi anim sa. Awia na na ɔde. Mmeɛma atiefo. Mekɔka mbɛka sɛ. O deɛ pɛ time bra ne ɛhyɛ dɛ ni nkɔmɔ. Na Tony nti ɔkyena nyame adom a. ma Antoma Pentecost. Okay. Ɛnyɛ. Amanfo ab. Mmeɛma kɔla ako bi na ne mmerɛ bi wɔka asɛm bi kyerɛ me. Ɔde Obed ɔbsoe na ɔse ɔkɔ Accra. Ti ɔkɔ ɛkɔfa ɔse deɛ yes ɔkɔforo wei eti ɔte VIP no na ɔse ɔte mu na ɔno ne te ɔn sɛ ɔmo seat no ebi ebi wɔ ha ebi wɔ ha ti ɔno no ɛte ne sei ɛna ɔbaa baako nso ɛte ne nkyɛn nti ɔkɔ ɔse ɔkɔ ahomakye bɛyɛ sɛ fɔ ne bi saa tam na ɔkɔ Accra afei deɛ ɔte kaa no mu aa ɔbɛhu sɛ Ɔbaa no a ɔte ne nkyɛn no tɔ nko na ɔde ne ti to no so na ɔtwe ne ho. Afei deɛ ɔde ne ti to no so na ɔtwe ne ho deɛ ɔforget oyii n'ani. Nti a na waprɛ no, maame wɛ, wo da o, susu faa ho bɛtɛn me na ɔsɛ o bra sorry. Afei deɛ ɔyɛɛ na oyii n'ani. Eti Obed sɛ ɔte ɔte kaa no mu a na VIP no rekɔ a ah ɛna ɔno nso yɛɛ sɛ ɔfɛ mada. Nti ɔte VIP no a ɛɛ nana ɔde ne ti abutu sɛ afei deɛ obehu sɛ hmm adeɛ bi hyɛ obi anum. Adeɛ bi hyɛ obi anum. Obi anum wɔ VIP no mu. Mm. Adeɛ bi hyɛ obi anum ɔsɛ ah adeɛ adeɛ na asɛ deɛ sɛbi o ayi mɛmɛ bɛrima ho ayɛ ayi sɛ titiritii ɛna ɔbɔ bi ba onim na ayɛ ne sɛ asɛ ɔso daeɛ. Ɛsɛ yɛ ne dɛ ɛsɛ yɛ. Asɛ ah na deɛ na asɛ biribi ne nam me ho yie afei de ɔte n'ani a gɛɛ na ɔte ne nkyɛn no ntoma a ɔbaa no ɔbaa no de ne ti abutu. Obed. Ah Obed naa so adeɛ hyɛ n'anum saa. Obed adeɛ no hyɛ n'anum. Hyɛ n'anum saa. Ɛnam sɛ Obed nti ɛbaa saa no ɛdeɛ na ɛna ɔsɛ Jesus ɛna ɔsɛ maame gya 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 adeɛ ɔsɛ obra kafra o wei deɛ sorry paa na me so daeɛ. Ah! Ah! Obed. hyɛ n'anum saa so ɔho eti ɔno koraa na ɔnyɛ sɛbi o ɔnyɛ superstar no hwɛ o ɛhyɛ ne ɛhyɛ sɛbi obi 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 de ayɛ n'anum mm, na ne stop name ɛna sɛ nnwuma na ɛ break you through into the industry Ɛɛ adɔfoɔ yɛakɔtie video no aba so wohu the way a ɔde ne nsɛm no too dwa. Wei deɛ mahyɛ da na mama mahwɛ ɛyɛ Preside Radio no the way ɔkaa n'asɛm ɛna afei nso Akoma the way ɔkaa n'asɛm no. Ɛma ehu sɛ sɛ ɔno ara na wafɔme story no na ɔka o, sɛ ɛyɛ adeɛ ato no nso na ɔfɛre sɛ ɔbɛka na ɔde rehyɛ ne small boy Obed anaa mpo sɛ sɛ ɛyɛ Obed no nso na ato no na wagye ama ne ho a obi ntumi nkyɛ. Na wei saa nsɛm wei nso deɛ ɛto obi a ɛɛ wotumi hu sɛ ɛyɛ nsɛm a Eh obi bɛka sɛ ɛyɛ sere mmom na mmom nso no eh san nso yɛ hu yeah because sɛ obi bɛka sɛ nda mu no na watam ɔbɛma de ahyɛ n'anum. Ɛdɛn na nso woka fa saa asɛm yi ho? Nana Yeboah ne ne de me ne mo ahyia. Mekra mo nyinaa bye bye.